Yamo kwa benden som Adom TV bedroom health tips so na wotwe mu nkomo no ye me de yie fi se me oba nti se de dog wo kan me hu popue bi ana me nyonko bi ka ehwo ana ma ne na yi na suchi omra endpoint ho ti me sure so nso tie ma me fo mu tie ma no because omo de omo hu busy body ana ti wa me sure se wutie ke ka che ona na mu nyina na so bi experience bia ama no afutuo fasedama endpoint homeopathic clinic wada roma ene di dwumadi ebro na wiki mu so Dr. Dubuatin ene ne di enkomo efa Amenorrhea ho nti kwaso ano hye dog memu akwaba ya da sepa ne ye hwe courses no ase aka Amenorrhea no ho nsema na de ne courses ade enoma ekofa Amenorrhea ebesue ma no ya kasa Amenorrhea se di kan ye no complicization of menses se oba wontwa abra na wa wonyam na wa yinyi wa wodi entontwene ye nenso so bosome beso na wo menses emba ene ebeka ne se Amenorrhea no ne no mekofa ba no empem ebire no ano ebi wo ha na ye lifestyle okay yenya isu ni ye ban bi ene kofa saade ne ba ana obi wo so na yade empem ebire no yade enso na de ba na lifestyle ni bia itimi kofa Amenorrhea ba pa eye contraceptives oral contraceptives especially the beka ne say ECP ana say emergency contraceptives no eno na de saade ne papa empem bebre no ma na bebre ho a say wo ne be ma betena pa na obebo no ho ban so obeso condom de ene nko onye koda ana say eti wohwe ma na bebre no ano a de oye ne say one be ma na be hia be wie na wajeja no ho a ma be ma no so aye de obeye bia wie na owie a the first point of call we call drugstore mo ma emergency contraceptive ni bi na wa to na wa nom empem bebre no a no me hwem pa no a young ladies no de ma menses ne mayie pa ekofa wo hawo bre wo mo no eye saade ye no emergency contraceptive e de saade ye ne ba bebre susu wo ha na yade ebi na de saade ye ne ba infections so obanya infection bia na seke kano nsu ogu no ene sa na ma no a sa oba no wanhwe no wantimi ahunu ade property de saade ye ne ba emo ne timi didia kona wodi enim ekoso bibia feze PID pelvic inflammatory disease na je say no ne pelvic organs ni bebre no atimi inflame to obu ha bo se na wode na huhuru okay obu ha bo se ni nkosua ne nsu abegina ho ne e beka ne se ovarian system so obu okra no mo wantimi ko ne ya fenze ne fallopian tubes ni ni nyina no etimi kofa ba nti oba bo se mpem bebre no ma no a ensuo abegina nkosua ho no ne e beka se ovarian system bo so oba bi ho a ne butimi fono no bo so tetentasuo onya na ase ayi ne kutu beka se wonyam ensuo ka betimi agu na so at once eso so bo hena nyinsa bia no so na menses no emma oba bi wo so ade emma ne menses emma no eye se bibi efense fibroid ye wo fibroid bi wo betima ma moja atu oba profusely and ye what the type of fibroid so obi wo ha nti ye about 4 types of fibroid obi wo ba awodie nim obi wo ha ba awodie na no obi wo ba awodie na chi so hu anaso obi wo ba the lining of the awodie no obi wo ne fibroid no so much say ageni na awodie mu nyina kenten so ama a block baby and menses na you know service na no kra esa na oba no so no ontimi nya na menses enye de ema ne yi eni nti bebre no a no bo nsa na ye yade bi efense PCOS polycystic ovarian syndrome sama no abo nse ma no bi wo abo so mo abo ha nyina afu o ma bodwe afu eye hormonal conditions okay ma so nya sa condition so a eno so etimi ma menses no etima na ede etimi eteko eno nti basically no we mu ne no ma na oba so eyi na wode bibi asinti ne eyi na wode no eno so timi ma menses ateko na mum endpoint to be particularly ha na ede ya no besie ye free scanning ye scanning oba wode bia na ma wo awo ho challenges ana se wo chimamu challenges nyina no da otwe nyina na free scan na free lab na 300 Ghana yade bia so ha bia no endpoint to be particularly mere ni nti no ya ntimi amobo yade ni nyina so na emom frɛ me na ya ntimi ni wo yade ho nkomo fa number no 0244 86 7068 0244 86 70 68 yada say Dr. Dubuatin na yeten nka no china nyankopon ya doma ye de bewie medofo so wentie from Monday Tuesday Wednesday and Thursday dia wo china de sa kan ye ho ade pachen ya ne nto so fasedama empo